agimfinani na SMP ewo ho say di ho enkomo show ene yeda edikan ya show subscribe your channel no na mia notification bell no said the video de betu bia no ubenya bi ahwe make sure say obe share your video no na wa drop your comment na afoforo so video no akwa achiri ama omo enya bi ahwe edamase na de womu nie Asantehene ne ba no ye nkyira ahene the friend brilliant priest edi Baffoe ekohia Baffoe Pim Nkoranzahene sa dintinima wa kire omfa ne manu mama ye nya amamre nti brilliant priest ebubo Baffoe Pim aniso obro no prepare nti Baffoe Pim kwena ase na moduruma ko ba makom hina mania amakom hina so onso moduruma na ko hu na Opoku Ware the first the tunanim sa asem de ebani o amse ha techma hene ya hunu se o ye hene kase ti se sa ajaye kwa yebenya asade enti se sa ne tia ebeboa ti om di nipa bi ka Baffoe Pim be mana tuo be mana boba na okoto atudura be na ofa yiye na oto emeba nso kan na mkoduru bafi na omheda ma atufuo no bi kobofa Bono Manso ko hese na betena dwama na omwa ka kire omho se de kon na duruso enti obia enload ni tuo no with bullets nya tuduro bia enti yawa bebu bia kan se Bono kan bibiti se kon kankan oni bafi kon kankan ne bafi bafi ne be shase be de abuba gutu se be ko attack kwa chameo eye nsembi eba Ghana memu efa ahensem ho eye Asante ene Bono na Asante ene Bono eye dua baako nanso according to history no migration ene atu continent akan ebo hwete wiase afa na nyina ti se tworo no ehye nkom se nipa ebebo ahwete efiri abra nipa de se ne ya adwen se omu beye babel abantenten akoka Nyankopon ani no eni ti kasa ni kasaku emu chicheye na dia ote ne yonko kasa no eno no ebo anamon se omu etu bata throughout our history no ye nananom ananti agba apro ako achichi ene bencheye eninti akanfo enso di atukotena na ye ba modern Ghana yimu a ene ne chichira nensan mu asantesem ni abonosem ekoso nanso ne hyase no ye nipa binom ene hyase ene di hoye eba oman kronkron omantiaseman Ghana nanso obia ewo na bakwasem eninti obi entena ho se obi enka na bakwasem na oyede onchia yesi se usua otamfo asa usa na wachia opa uchia osisi na wasa eninti mahu se Nkoranza ani Asante ebempi amanfo eka yabakwasem ye ne Bono amanfo eka nanso Nkoranza fo ankasa yemfa ya no ntumi enam se ye pe peace enam se ye pa asumbi ama timamufuo ene Ghana fo nyinanti nanso ye hu se interview bi ekoso ema tichima ekomu nyine emeki claims efa Nkoranza eho na de wo mu nyina ne se enya obi na aye bibio enam Nkoranza fo nsa so ena tichima man ana Bono man eboye and we asem bia enye nokre efise mpani se bibi ankoka popa enje krade aninti obi bia onim ana ode ahye ne tim se
eye Nkoranzafoɔ anaasɛ eye boapayo bi ɛna Nkoranzafoɔ ye decide say ye ne tichimafoɔ ekɔko ana yakɔgye wɔn nsase no eye ntro eye tichiman ana Bono Manso ene di kan sɔre ti Nkoranzaman etometi Nkoranzaman ehunehuna Nkoranzaman on several occasions aninti Nkoranzaman ete hɔ a na obo brimbrim Nkoranzaman te hɔ a na obo brimbrim efisɛ amanfoɔ ede kun ehunehuna Nkoranzaman amanfoɔ ede intimidation ehunehuna Nkoranzaman wei ɛna nana Baffoe Pim ene nakofoɔ ne nabemfoɔ ɛbɔ anamɔn efi Asanteman mu ɛbɛboa wɔn enuanom ne wɔn abusuafoɔ a na ɔmadi kan atubata aba Nkoranzaman mu ɛninti adehye yi a ɔmufi abakom yi ɛbɛto a ɔmo nua ne ɔmo nana ne ɔmo ɔfa nom a na ɔmadi kan abɛdua Nkoranza asase so na wei ɛna Nkoranza ɛde yɛn haw ɛto ɔpemfoɔ Otumfour ne tumiwura nana Baffoe Pim ani Baffoe Pim a oye tumfoɔ a kyese ye ka tumi mu nananom tumi mu tumankoma tumi mu a na oye tumi se nanka nipa anim se Nyankopɔn wɔ hɔ a ka nana Baffoe Pim ɛna mo bɛfrɛ ne se Nyankopɔn efisɛ na wa benya ma akwantu kɛse a ɔhyɛ ase mpo no baabi a obeduru bia a nsukom de no no ɔde ni bodu a ɛbɔ fam a ɛwɔ sɛ nsuo ɛbɛtɔ hɔ ɔnom bia na watu atene na nsuo no akakwaye no ti ɔne na kofodom ɛne na pemfoɔ ɛbɔ anamo ɛba sɛ ɔmo ɛbɛ rescue Nkoranza people na wei ɛna Baffoe Pim ɔno a kontromfi sɛ misuman ni mani onya ɔno a ne first share ni experience apra ɔbɔ anamon sɛ ɔkɔ Bono Manso afahye ɛninti wei ɛna yɛnsɛm a yɛawesa no brɔfo mu a yɛde ɛbɛto twa sɛ yɛtiefoɔ ɛnhwɛ na ɔmoa no so doso na sɛ nɔkrɛ ana ntropɔ bi a ɔmoa ɛna ɛbɛku sɛ hwan ɛna ɛka nɔkrɛ Nkoranzafoɔ ana Asantefoɔ ɛna ɛka nɔkrɛ ana tichiman ana Bono Manso ɛna ɛka nɔkrɛ ana Bonofoɔ ɛna ɛka nɔkrɛ ne ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ pray we ya yɛwɔ mu a Ghana nya independent nya afei ne yɛbɛyɛ man mu nkyekye meji masase meji mefie meji mikro meji minipa. It doesn't happen anywhere. Say Ghana ye na Ghana as a united front answer na constitution ne kwebeba no mo ma yente ase say allegiance enya compulsory emfa ho say wo Bono region you can still hold your allegiance with Asanteman na nientira eba ne sa ne say na Asante epem ekwa akire Asante nsase ne emu nipa kwa akire ti de ntra ye kwa independent na Asante e wo se olusu ne nipa ene ne nsase ma other regions eno ena omo ye nse dabi se ye kwa independence krapa allegiance ana traditionally baby a osom no ubetimi akoso asom kwa you also have your freedom to worship the same place. And in this because almost so much Asantehene and Asanteman. A year a dear a dahodada now almost so much son of Ghana in your family. And in here say a near Nipia Bay, Yabacoso, a cynical so. And a major way, and a for way, mammy, and a way na yes, and a way na yes, yes, sir, and for national unity, national cohesion, and my intent. And inti therefore let's share more songs Argentina. Let's share more some share videos. Mo subscribe to your channel. Mumia notification bell. Now mo drop them comments. I was a video here as. Madam Asipi. So much
enemy etina